ahemfo nwoma etosumienu tidonson. Yuda hene Ahaz afi etosudumienu mu na Elaba Hoshea bedi Israel so hene Samaria mfienkron. Na waye Awurade ani so bone, na enso na ntise Israel ahemfo awodi nanim no. Ono so na Assyria hene Samani sabaye, na Hoshea beye na koa, no ma no ayeyede. Na Assyria hene hunu se Hoshea pam ni tire so. Se wasoma abofo ama wakọ Misrim hene so nchen. Efiri se wamfa ayeyede ankoma Assyria hene se daafe no. Ena Assyria hene bachechire no koto ne duadan mu. Na Assyria hene tuba asase no nyina so. No ba Samaria beka no hyemu mfie miensa. Hoshea afi etoso nkrumu na Assyria hene fa Samaria. Na otu Israel ko Assyria. No ode won kodua Hala ne Habo. Gosa esubonten ho ne media nkrumu. Na ebasa efiri na Israel for aye Awurade wonyankopon a oyi won Misrem asase so Misrem hene Faro nsem bae no bone. No akosuro anyame foforo. No anante amanaman a Awurade tu won free Israel ma anim no ahyede ne Israel ahemfo de a wo hyehye no mu. Na Israel for no nam ase di nsem a emfata ne Awurade wonyankopon di asie. No sisi sonson mea won kuro nyina mu. Efiri awemfo abantenten so kosi afasuo nkuro so. Na oyoyo adum ne asera nnua. Nkoko a ekro nyina so. Ni nnua from nyina se ma won. Na hɔ no hyi ne hwam sonson mea nyina. Se amanaman a Awurade tutu won free wa anim no. Na wodi nsamane di huru Awurade bo. Na wasonsom ahoni huhu a Awurade aka won ɛho asɛm sɛ muni sa asɛm yi. Na Awurade nam na difo nyina ne adehufo nyina so di Israel ne Yuda adanse sɛ monsane mfiri mo akwamone no so na muni memra nsɛm ne mahyɛdeɛ so sɛmra me hyɛ mo agya no ma me na me nkoa adifo no so me ma wɔde brɛ mo no nyinaa. Nanso wantie na wɔsensene wɔn kɔn sɛ wɔn agya no ma wɔanyɛ Awurade wonyankopɔn annie no kɔn. Na wɔpo na hyɛdeɛ ne napam a ɔne wɔn agya no mpamyɛ ne nadanse a odii wɔn no. Na okodi ahuhudi akyi di ahuhusɛm. Na okodi amanaman a wɔtwa wɔn ho ahyia a Awurade hyɛ wɔn sɛ wɔnyɛ sɛ wɔn no akyi. Na wɔgya Awurade wonyankopɔn mmara nyinaa. Na wɔyɔ ahoni a waguo. Na ntwie ma mienu fae. Na wɔyɔ Asera nnua. Na wɔsɔre ɔsoro asafo nyinaa. Na wɔsom Baal. Na wɔmema wɔn mabarima ne wɔn mama fefa ogya mu. Na wɔhyehyɛ nkom bisebisa ade. Na wɔtontɔn wɔn ho sɛ wɔbɛyɛ Awurade ani so bɔne de ahuru ne bo. Enti na Awurade fa Israel abufuo sɛ na oyi wɔn firi n'anim wɔanya obiara sɛ Yuda abusuakuo nko. Yuda nso ani Awurade wonyankopɔn mmara nsɛm so. Na ɔnante Israel ahyɛde a wɔyɔɔyɛ no mu. Enti na Awurade po Israel asefo nyinaa. Na ɔbrɛ wɔn ase. Na ɔde wɔn hyɛ afomfafo nsa kosi sɛ ɔtoo wɔn firi n'anim guiɛ. Na Israel tifiri David fie ho. Na wɔde Nabat ba Yerobiam si hene. Na Yerobiam twe Israel firi Awurade akyirideɛ ho ma wɔyɛ bɔne kɛse. Na Israel fo kɔnante Yerobiam bɔne a ɔyɔɔyɛ no nyinaa mu. Wɔmfiri ho de kosi sɛ Awurade yi Israel firi n'anim. Sɛde ɔnam ne nko adiyifo no nyinaa so kaeɛ no. Ɛno na wotu Israel firi n'asase so kɔɔ Assyria de besi nnɛ. Na Assyria hene kɔfaa nipa firi Babel, ne Kuta, ne Awa, ne Hamat, ne Sefarwaim, de wɔn bedua Samaria nkromu si Israelfo no anamu. Na wɔdi Samaria so na wɔtena ne nkromu. Na ba sɛ wɔn hɔtena mfitiaseɛ mu no, na wɔn suro Awurade. Na Awurade soma agyata ma wɔba wɔn mu a wɔkunkum wɔn mu binom. Na ɔkɔka kyerɛ Assyria hene sɛ amanamana a watutu wɔn de wɔn abedua Samaria nkromu yi. Onim asase no so Nyankopɔn no atemudeɛ. Enti wasoma agyata ama waba wɔn mu. Na hwɛ, wɔde kuku wɔn. Esan sɛ onim asase no so Nyankopɔn atemudeɛ. Ɛna Assyria hene no hyɛ sɛ momma asɔfo a matu wɔn hɔ no mu baako nkɔ hɔ. Na wɔn nkɔtena hɔ.
na ɔnkyerɛkyerɛ wɔn asase ne so Nyankopɔn no atemudie. Na asɔfo a wotu wɔn firi Samaria no mu baako ba bɛtena Betel, na ɔkyerɛkyerɛ wɔn sɛdeɛ wɔnsu Awurade. Nanso amanaman no yoyɔɔ wɔn anyame, na ɔde wɔn sisii sɔnsɔnmmea dan a Samariafoɔ yoyɔɔeɛ no mu. Ɔman biara wɔ nkuro a wɔte mu no mu. Na Babelfoɔ no yɔ Sukut Benot, na Kutfoɔ no yɔ Negar, na Hamatfoɔ no yɔ Asima, na Arifoɔ no yɔ Nebhas ne Tatak, na Sefarifoɔ de ogya hyehyee wɔn ma Adramelek ne Anamelek, Sefarwam anyame no. Na wosu Awurade nso, na ɔde wɔn bɛɛ biara nipa sisii sɔnsɔnmmea asɔfoɔ, na ɔbobɔɔ afɔdeɛ maa wɔn sɔnsɔnmmea afie no mu. Wosu Awurade, na ɔsonsom wɔn ara wɔn anyame, sɛ amanaman a wɔtuu wɔn firi hɔ baeɛ no amanneɛ teɛ. Ɛde besi nnɛ yi ara wɔyɛ sɛ kane ne yɔeɛ no. Wɔnsu Awurade, nso wɔnyɛ sɛdeɛ wɔn ahyɛdeɛ ne wɔn atemmudeɛ no ne mmara ne ɛmmɔm a Awurade hyɛɛ Yakob a ɔtoo ne din Israel no ma no teɛ no. Wɔn na Awurade ne wɔn pameeɛ, na ɔhyɛɛ wɔn sɛ, Munsuro anyame foforo, na monsɔre wɔn, na monsom wɔn, na mommɔ wɔn afɔdeɛ. Na mmom Awurade a wɔde ahoɔden kɛseɛ ne basa a watene mu kɔyii mu firi Misraim asase so baeɛ no, ɔno na munsuro no, na ɔno na monsɔre no, na ɔno na mommɔ no afɔdeɛ. Na ahyɛdeɛ ne atemmudeɛ ne mmara ne mmom a wɔtwerɛ maa mo no, munni so nyɛ no na no nyinaa. Na munsuro anyame foforo, na apam a me ne mo pamoeɛ no, momma mo remfi, na munsuro anyame foforo. Na mmom Awurade mo Nyankopɔn na munsuro no, na ɔno na obeyi mo afiri mo atamfo nyinaa nsam. Nanso wɔantie, na mmom sɛ wɔn kane atemmudeɛ teɛ no ara na ɔyɔɔeɛ. Sɛɛ na amanaman yi suro Awurade, na wɔsonsom wɔn ahoni a wɔasensene no. Wɔn mma ne wɔn mama nso, sɛdeɛ wɔn agyanom yɔɔeɛ no, saa ara nso na wɔn nso wɔyɔ de besi nnɛ.